Ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ ne atiefoɔ nyinaa mo biako aba biom ba Attention TV ɛnɛ Akua Ntua matena m'adwam wɔ Attention TV de nsɛm ɛrekɔ so wɔ social media so ebi na ɛba abɛso mo nti ɛne di ma mɛsɛ so bɛ like asan so asubscribe ama yɛn na wasan so ahyɛ ama yɛn ɛnɛ yɛwɔ Atebubu saa kura yɛfrɛ no Atebubu yi wobɛka sɛ nanse yɛyɛ story bi a Mmabun a ɛwɔ Atebu kotwa agya to ɛyɛ police station ɛwɔ Atebu wɔn hye ɛyɛ police station ne wɔn cars nyinaa Atebubu ɛdɛn na ɛkɔ so wɔ hɔ ɛnɛ nso yɛwɔ hɔ abɛmoa bi a ɔnya 35 years a kyerɛ sɛ waso bra bɔ nanso wɔmpɛ bra bi mmɔ ɔhene a ɛwɔ kurom hɔ susu sɛ ɛnna na obi de aba ahemfie ma pɔnkye ayɛ ma kokɔ ayera me wei ayɛ nneɛma nketenkete, m'afuo mu nnɔbaeɛ na obi akɔtu nneɛma ɛyerayera nkorɔfoɔ de ba ahemfie hɔ a n'aso bu. Ɛno nti wɔte kɔmitii yi mmabun no bi a wɔn yɛ strong sɛ wɔn de anadwo nna paa deɛ wɔn mmɛnda bi, wɔn yɛ patrol mfa kuro no mu na wɔn nkye saa nkorɔfoɔ a ɛredi saa dwuma no wɔ kurom hɔ. Ampa wɔn de ose yɛ ɔyɔ a wɔn gu adwuma so akɔkye abɛmoa bi a wanya 35 years wakɔkye apɔnkye baa fɛfɛɛfɛ sɛ wɔnyem. Ae na wakye no wei ɔmfa nyɛ hwee ɔkɔtɔn ama twɔbafoɔ wakye na nkurɔfoɔ yi anaasɛ wɔn a ɛkɔ patrol no gye ne twitwe na wɔn kye no na abɔ ɛyɛ ahemakye 4 o'clock. Ɛno nti na adeɛ nkyeɛ, ɛno nti yɛbɔ no ahama mu ɛde ne to light pole bi ase ɛkɔpem di apɔnkye no ka no kɔpem sɛ adeɛ bɛkye a yɛde de bɛma apolisifoɔ anaasɛ yɛde bɛ akɔkyerɛ ɔhene a ɛwɔ kurom hɔ sɛ ae nsɛmmɔnefoɔ no nea wɔka ho anaasɛ wɔn mu adi saa adwuma no sɛ nnɛ koraa na wɔayɛ bi a yɛasɔ ne mu a wɔno nso wɔka akorɔmfoɔ no na ɛyɛ awerɛho. Meɛnkɔ Atebu mmra si a. Wɔwura bi a wanya mfihyia no 35, 35 years, ne din ɛde Akwasi Prince. Saa bere a yɛka sɛ de yɛasɔ ne pɛ akyi a adan yi a yɛkyerɛ sɛ wakɔ akɔwia pɔnkye, wakɔ akɔwia pɔnkye ɛwɔ Atebubu a ɛno ɛwɔ Bono East mantam no mu, na Watchdog Committee Group ɛna wɔn kɔkɔ kyee noɔ. Na wohyɛ Watchdog Group yi a Atebu nananom ɛntena nkonnwa ɛna wɔn ɛte saa kuo yi na wɔn ɛsɔ abɛɛmoa yi pɛ akyi no wɔn de no akɔ akɔma polisifoɔ. Yɛn nso yɛbɛhwɛ no afei akɔ ɔma no so na yɛne Big Asare a ɔwɔ Otubu FM na yɛne no atwetwe nkɔmmɔ. Yɛbusa sɛ aso abɛɛmoa yi mpɔnkye wɔ wie a wɔtɔn anaasɛ wɔn a ɛfa ɛweɛ ɛyɛ adeɛ a wɔtaa yɛ anaasɛ deɛ nti sɛ Big Asare ɛba a na wɔn nso abɔ yɛ nsɛm no mu nkyerɛmu na afei biribia akɔ so yie. Saa berɛ ɛka sɛ deɛ Big Asare waba, yɛnkɔ ɛne yɛne ne ntwetwe nkɔmmɔ. Big Asare, maaho aha. Megye so bi nua. Ɛbɔ yɛ mu nkyerɛmu, abɛɛmoa no adan wei yɛ adeɛ ɔtaa yɛ ɛna afei na ɔma sɔ ne pɛ akyi anaa? Abɛɛmoa no yɛhu bi saa da ɛwɔ yɛ kure mu na ne nyinaa ne sɛ yɛfrɛ no ɛyɛ Akwasi Prince, ɛnea edin a yɛde ne no kurom apae nea ɛwɔbɔ a aberewa sɛ baabi so wɔbɛhu no ɛyɛ Afaso. Ɔno ɛna yɛtaa de ne no paa ɛwɔ yɛn mpɔtam hanom. Na ɛyɛ Dɔkta Ɔhempɔn Yɛbo a Atuama ɛbɛdi adeɛ ɛwɔ Atebubu nananom atra nkonnwa ɛna wɔhwɛ hu sɛ temamufoɔ no akɔmfoɔ no ɛha yɛ paa. Saa nso so ɛne yɛn mpɔtam ha ɛne apɔnkye bi wɔ hɔnom a wɔsii so wɔdi 18 years, akokɔ 2 years koraa no a na kyerɛ sɛ ɛne ne nyinaa no na ɛtumi ayera. Ɛno na ɛnam so ama no atumi ase ɛyɛ volunteerfoɔ a wɔn ɛhwɛ sɛ wɔn bɛboa ma saa nneɛma wɔ nyinaa no nso ɛtoɔ nso so atumi atwa. Ɛno na nam so ma nnɛ ahomakye 2 a.m. ɛne aberanteɛ ɛfɛ no Akwasi Prince Abaso yi ɛyɛ volunteerfoɔ yi ɛtumi kɔkɔkyee no a ɛne anadwo na wɔkɔkyee no wɔ buroni bi ɛtorɔ nom tutu ɛtumi bɔbɔɔ ne sei ɛwɔ light wɔ mu kɔsii sɛ adeɛ kyeeɛ a me ne wo kasa yi ɛne Atebubu kuro ɛne ne ntoasoɔ nyinaa no wɔn atumi de ɛno no atumi afa kuro no nyinaa ɛnso so asi a me ne wo kasa yi afei ɛna wɔn atumi agya no ɛnso so ɛde ama ɛyɛ Atebubu apolisifoɔ sɛ baabi akɔ akɔduru deɛ ɛno ɛyɛ wɔn deɛ. Nti me ne wo kasa yi deɛ, aberanteɛ fɛ no Akwasi Prince alias Avasco dwumadie anaasɛ ɛyɛ aboa a wɔtumi akɔkɔ wia apɔnkye kamakama fa tuntum ahoma so bɔ ne kɔn mu a ɛne isa yɛ bɛyi wode sɛ obi ɛyɛ yie wode de tuntum akyɛ yie, ɛno ɛna nam so ama nnɛ yi wɔtumi akɔka agya mu ɛwɔ Atebubu abatoɔ mpɛsia so. Na Asare, sɛ wohyɛ mfoni yi anaasɛ video yi a wode sɛne a ɛtwa guo ɛwɔ Angel TV ɛne yɛn Facebook yi a, wohu sɛ abɛɛmoa yi yɛakyekyere no abɔ duam ɛna nipa bebree so abɔ dɔmpem ɛwɔ hɔ. Yɛhyɛ da fa nsenku ɛbɔ dede bɔ twene dede sɛ obiara mmra mmɛhwɛ o, aberanteɛ yi abɔ korɔ no enti na nipa bebree atwa ne ho ahyia. Na ɛbaa ne sɛn na wɔn nyinaa te a wɔn abɛtwa ne ho ahyia saa? Me nua baa mpakyɛw ɛnte saa, ne nyinaa no ɛne sɛ wɔ berɛ a wɔkyee no ahomakye no anaasɛ anadwo 2am no na baabi a wɔde no bɛkɔ no na ɛyɛ den, ɛno na ɛnam so maa volunteer adwuma no wɔn nenam nti no wɔde no bɛbɔɔ kwan ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a baako bɛgyina ne ho na anka anim hɔ tumi tete kakra a na anka wɔatumi afa no nanso wɔn a na wɔtwa mu ahomakye Enti no wɔbɔɔ tumi lionfoɔ. ade kyee. Mepakyɛw sɛ. Wɔbɔɔ dua no mu ama ade kyee. Wɔbɔɔ dua no mu ama adeɛ kyeeɛ wɔ berɛ a volunteerfoɔ no nso yɛɛ wɔn adwuma wieeɛ ɛna anɔpa yi wɔn faa no de no faa kuro no mu nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔabu no aka nso ɛbɛtumi de atu wɔn fo. Esi, nokorɛ paa ne sɛ nyɛ asɛm a akoa yi n'anim ne korɔ no nsɛ one n'anim ne wohwɛ gentleman paa fine man yɛ a yɛakyekye no abɔ duam te sɛ odwan ne yɛaka no atena ase na yɛde adwahoma bɔ electricity pole mu a, na obi abranteɛ nokorɛ ni, sɛ nyɛ sɛ wɔkyere no red handed a, Nka womfa nka nsusu nkurɔfoɔ no nyi koraa ni da. sɛ wɔyɛ korɔmfoɔ. Koraa. N'anim, n'anim sɛ korɔmfoɔ. Ne ho ɔfɛ Ne ho dodo. ɔfɛ kyɛ, kyɛɛ koraa korɔmfoɔ dodo. Wamfa apɔnkye biara sɛ apɔnkye tuntum. Wɔse, wɔse wɔn hu no. Wɔn mu saa no mmiɛnsa ɛyi adanse a wɔpaa so wɔn kɔ pie no so anaasɛ bi a cause n'anim no korɔ no deɛ ne apɔnkyewia deɛ nkɔ koraa. Ah ɛ ɛ Asare wo gyina so? Maame mpakyɛ me gyina so o. Ɛnne ato ama wɔn no, wɔn huu sɛ wɔn na wɔawie. Adanseɛ bi wɔ hɔnom a wɔn gyina so aka sɛ o as ɛyi ɛ Akwasi Prince yi ara na ɛnneɛ wɔfa apɔnkye no. Adanse a ɛwɔ hɔ ne sɛ wɔ bere a na volunteerfo no wɔnam a ɛnam sɛ atemmu nkuro no dɔɔso nti wɔkyekyɛɛ wɔn mu. Enti wɔ bere a wɔduruu hɔnom no, panyin a ɛne no kasae no, ɔkyerɛ mu a, wɔse wɔtee bɛɛ, bɛbɛbɛbɛbɛ, bɛɛ, na kyerɛ sɛ ɔhyɛ no mmɔtoam. Ɛno na ɛnam so ma wɔnyaa adanse yi gyinasoɔ. Na aberanteɛ no, wohwɛ volunteerfoɔ no kasaeɛ mu a, na wɔn se ɛyɛ korɔno a wɔbɔ, nti na wɔn ani adi n'akyi akyɛ yie paa. Ɛdeɛn nti na akorɔmfoɔ no korɔno yi yɛbɔ awudie mu di nso moyɛ bia na yɛakye mo mehu neɛ nti a still na korɔnosɛm no san kɔ so biom Attention TV ne Akua Antwua Accra.